aha Nyansapo Television was a yes Sunday no badumba emprempren ye wo Asantehene krobia Asante kokohene na hemfie eye menhia afikasiem kotokofiem ena emprempren ye wei eye yewura onoa ne wofa ase ne mpon na Opoku Nyantekyi na ede sipon kukonko oyikuduro na wofa ade anu wofa ne bum na wode a kire santema prekope firi kokofu aduampofo antwi be wie kumase aduampofo antwi amamra ne amane ye kwan so enura ena yewura okwa yarebo enura no wasi fom ema nananom ya amamra ne amane amenne ya bie ne so ti sam prempren de yewura ne doti yem ena ye wa ye enche bia ebe hunu se krobia Asante kokohene woni krobia Asante kokohema o ma betena se na adofo ne agyanfo efire chiche ne pencheye aba abewo no na ya betia no ti ye wo mu a doti ye mu a ene ye ye beto fom bia Nyansapo Television ye be ma maso ate na mahunu de ekoso o menhye kasim ye mo bibia ase esa mo bibia kwa bibia midi e de MC wo yeba na me onhyira mo Nananom said ye gusua ye de ye ekoso bia wo menhye afikasiem ebrem no sabre ye san ejina menhye afikasiem ye yanya ye wura krobia Asante kokohene wonoa na de nyina ne brempon na ntwe de brempon toso mienu otweman e ma santeman wone eye broni kokko aba be kansa ebeboa ama ye wuranom aye ayekrabehwe ehwe achi ho nyina nananom kontre na asie ne mpon ene na amre wadwa na usuba na hini wonyina e wo hase oba abeboa ama yewura wo fa ase ni doti ye ayekrabehwe Nananom sadie bedi kan eka ye no egusua ye wo menhia afikase mu ye krobia Asante kokohene emso se tua bebio ye na hemfie na mprempren de egusua ye wo ye na Opoku Nyantekyi ye ne doti ye mu ehwe a ye yade nyina Asantema benkum ye wodene ho ochirikusi nchama ono na mprempren woni na trankonya aba betena si kontira kwam ne fa benkum chidom ni jase ankobia wonyina anta nachi se wo ba no no ani wura eye krobia Asante kokohene ne wo fa ase ne ye ne doti wabeboa ama yewura wo fa ase doti ayekrabehwe tegusu a ye wo na asumi nyama yene Asantema benkum ne eye one na trankonya enimu a ye hwe ama bibia ayekrabehwe bibia so besi bia Nyansapo Television ye ma maso ensi nananom sade ye di kan e ma maso te sabi bibia beto fom e wo fikasiem kotokofiem a ye ma maso nti sabre bafo bantemanye kumasi kontre yewura waba betena se wone ne fekuo ye hwa wayene ba abrenya se na gently kumeni machibare wonyina ebo yewura chidom se ye ba abesum yewura no no ane wo fa so doti ye ayekrabehwe ra na ntwe ye brempon na atwemanye wotweman masanteman prempren wone na achiame di amane ono ane nkrofo a wo free bosompo etwa suo aba bedroom en chef kasiem besua mamre ene amane ka mamre ne amane dia na semen chef kasiem aha ne wonti wode ne beche ono ane wura bafo bantemanye Achefo yema mu nyina kwa aba ne mfa momre Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na waje so bia wo bia se yesane no badwemba ekwan so sam ye wohwa
mensia ahembobo ano de ne nansi okrowe ne obrawe ngoma so na otisikadwa kofi so amamre nyina efie Asantehene na himfie ena ewe saa me se wo hwede a eya Asantehene ena eyi litia edom etu nananom ahene nananom abrempon adehye amanhene wonmo ato santene na se de bia yenim se ohene epie anawo kodwabo biase a edom eto santene wo mu de animu nsafo ahene wo mo bontahara ene wo mo ha ntaharafo no ena manuguso afi na eduwa won mo sen won entahara no ene indiswo ni diso saa no saa pepepe ena mo hu se won mo dikan ya wopem so ede ne ebe na ne nyina akwa mo behwe bes kona wotwe mienu ne miensa so ni ena ebeto dwa Nyansapo kore nam so ayeye hu adesua ewo Nyansapo kasa mfani so se demum asi ema ye ne yabre wakodi hu nkomo ma wo kire yimu demum ni nyina antenten ni ntia wo se abra no opem so atenase na woni kuma seman won mo efom wadwen na feyi nsema ede da wo se de nyina yenim kin Solomon obetena se ni otu apo no asiesie ni nkakra no ena ebeto dwa se ne wo fa se nimpon a ye frɛ ne se Eric Opoku Nyantekyi senior wakanchine egu abrabiane so enno ena ma demum si ya enam so ma mpanyifo esi ntwene so se de amamre ene amane etie no na ene ena de ni nansi okrowi ene obrawe ngma so opunso OTUMFUO se TUTU Dr. Raise the Power amamre ni amane ekwamu no wo moyo se ne ebe ya ne wo faase nimpon Eric Opoku Nyantekyi senior yi eja ebekata na chikura na afekwan mabie ama Asantehene asatase obe opem so ena ebe o ma yenhwe de ekoso akakra na ye ntwaso abusia wopem so ena sede me kan be manfo na ehu nunum a wo mode ne eba no enti owura ene enam so ama mpanimfo ni tin edwetwo abrempon adehye ahene nananom wo faase emmanom obi ani abre ne efra kuntunkrimu enyina ene owura fense Opoku nyamecha medical ka se OTUMFUO faase prekope sa wo hwe ohene a yewura ene hwe na he nche no bon se aya ewo ho leko esense ho edika sua nwade dada ame ya kirem se mesi etie ewo ho eno ntinye ne yesa besi subiem ewo ho no opem so aso asa eche ya ekire libie ena ede aba eno nti wode ebe dwumadi no ase ewo ho no owura Eric Opoku Nyantekyi senior ena ene ni wo faase nti ena ame ni brete se abeya edomadi twi na age traga Dignitaries ni edini ebe twabonasa se yakase ye bubu ni asase na de egu nsanie ni a na se owura yi onyamfinhia adioson emiensa se de ekronto wanyini yie pa a chese onye bodoma eno no eno nti opemso wo faase ne ho asem eno no na owura Eric Kwabena Opoku Nyantekyi a yedi senior eka ne din ho yi na dodo na friend se JK the third yi
yenhwe ne ho abakwasem kakrai na yenko yenim nana amasa a wono efri asante adesiye busuemu enna afi owura JK Nyantekyi a wono nso efri apegyefie mu nipa banu ne ka bom a womode owura Eric Kwabena Opoku Nyantekyi ebaaye eno ntinya mwanwa se senior ka ho jese wo kyeremu dia na yese ne se a ye friend se JK Nyantekyi a wofra apegyefie wode ne bayi eto ne ho prekope medical ka se ne eye aye omobobo so me de toso nsia afe apemdunkono ene adunum 1950 6 June ena owo owura Eric Kwabena Opoku Nyantekyi senior wo no na yenhwe nipa benu a wonu wo panyin nyina no efiri adesiye busuemu a sɛdeɛ kronto wo munye nipa ketwa wo se na brabo ase anase wo se asese wo ko school no wo se ase wo adabraka orally no ewo Accra ehonom na wo se ni school ase orally Accra eho no se ni school ase okoso a ema obedu middle school no Agri Road number 1 ewo Tema okoto aso enu achie no no ne nto aso school no okoso ase ewo so manya honom na wo ko ya asatem honom na na ne papa a ye friend say JK Nyantekyi a wo frɛ pegyefie mu na oye adwuma ewo ehonom se contractor wo yi akwan enom ene eniema wodu bebre wo yi eto aso eba ne nchi ebeto a ne nyumesua so ewo Kumase Academy wo yi afe apem edunkron ene aduoso eba akonum 1971 satemwo na neja a ye friend say JK Nyantekyi na chese wotia anase wo free so menya abe Kumase a obetua na nyuma eyoso enu ntine wo se wosan na chi no ne mba nyina wonmo eba na chi ena Nyantekyi enya akwan eba Kumase Academy ebetua ne school so owie ye chi no no na chese yeguso wo de moma yenhwe de yekoso na yebetua so ne dia oko hima ho akọ na jane maame akwa akochia no na abrewa oni ne edi nkomo bisa abrewa se di amamre ne amane etie ni mpom se ni sitie e kwada ho se wo se no fa ase ayi dwe ekoso abrewa ama no ho ndie ani akyire ninne mu no so e ma remfi se owura Eric Kwabena Opoku Nyantekyi eho ena yede na tompem kama obehwe ne ni achi na afi amamre ene amane e wo ho nso no no otonso aye ede aka ho se yakọ enim eti uhwa Asantehene ma nana kura du ya dom a wotoso nyensa
na boboa no anase nifi boboa no na yewi gina fi ope a ye behwe ama amamre ne amane no ato aso Eric Kwabena Opoku Nyantekyi a woda efom CCA yi no se de meka no abra neja contractor anase ne contract a wo mo ne wo sanye na oye adwuma wo so menya no ebe awie no oda na ni be kuma se ho e na obeto no school so e wo kuma se academy na owie ye e wa fe apem edunkono ene edioso e ba kono 1971 Eric etoaso e ma woni neja e hye adwuma ase a na neja adwuma wo ye no ne nige hu enu nti no woni no eye adwuma enkakra ene enuma ahodro bibre e na no ye ebi ene osu police station na omo eye hu adwuma nyina na sa wohwe a owura yi ekoso ama afe apendunkono edioso emiensa 1973 no ene otia ne nachi emodeni echiremu ewo America memu the United States of America ema no okosua bibi friend say computer programming at Empire Technical School eno owo New York City na chese wo mo maben ewo fidie badwemba mu no okosua anwade pa woto aso de nani chiremu ewo na desuamu City College eno ewo City of New York ewo America eho eno woto aso akoya ura Eric Nyantekyi achi no abraboko animu ano obehu se waye bemme mu a nti wo se onya ne hokafo ansa na oba waba be ware awura bi a ye friend se ama asidua ifa we no ewo afe apundunkono edioso enum ne kire 1975 ana yese onya ne hokani fefefefefe one ne hyase no ne ebo bra otwedi ampon anye won mabro ma won ye funu ma wo mo ede ewu nipa mensa na se baasa e baasa sisi every obra for this day dakra abusua yeguso a ye de abakwasem ne ba de ekoso hanso na wo se chiremu na ye de emamo sami opunso OTUMFUO TUTU the second Asantehene His Royal Majesty odi ni riche de bi kan ye no ya ba ne ma me ho akwa akohwe emu no so awi a ye to aso ne akwa de hwe nkene bofo yewura bozu ene twene kafo omo nso agromu di ni bi ento aso abusua ye hene no Asantehene no ye oti okrawia ni obrawia ngoma so ye nhwe ye maame no nso kakra
Abishan wopem soro no yehu se wodi tuo e display no di asa intense timu se basaba na se eyenibre na aba enye asem koto ayewe yehu se okura bibi nso a ayesentro wane no nso nkrofo no nso wodi adi ago kakra na dachi bi Nyansapo ebewuram ye bisa sa de ni di pa na yetimi ede ama yahwefo a mo hwesan se ebre na ye na wotayi kura ema odi edi asa no ne ade na ekere se eyede ade ye de ho ade fia beba na se de yenko yenim na yento aso emfa emamo ho medical ka se City College no ewo ni yeko eho na owura yi koto na disua so a nyame ya adom ababa beware ama asidua ifa nyame ato mo yafuru ama wono ewo emamu baasa na odo mo eba ewiase owura baako ana ye friend se Eric Junior one day otwedi ampon wono so fra ne ntema ewo tintin vi champion mienu aduonu baako no na okọ ni mprempren de kwaku ageman ene nenua ba akua konedu Nyantekyi wono mo eda so ewo ho a otwedi ampon bo mo bind den owura Eric esa eto so efree eye na kontum ni nabusu nyina ekopie ewo Kani Island eno ewo New York City afiapem dunkron ebe wotwe wotwe ni 1988 eno no ema okotoa na bra boso a East Windsor ana se New Jersey na eno enso okotoa so ma no mfana sorry eniagro eno tia asafo bia na efense Good News Church of God in Trenton wo New Jersey eho ena no okọ na sorry amenu achi no osa eko New Hope Church no enso of God pastored by Reverend Appiah and Appiah Bishop Bonaparte and omo ena na omoda asafia no ekowi achi ema papai esa eba ni chi ema fedie na chese enye asemketo akra Opoku pepe kuma santi okanowa wakum pepe kuma santi okanowa eno ene nyuma na ye top so mu sen na no edem a wotu bia wasa display wa ha ye hu se saa de ni se kura ne biem makase bedi ho enkomo yenko yenim owura enu omfane nya no sum ni agro nti ne wote secretary wa so den sanse okobi a wokura ngoma ya sofo beka no wotro edurube bia wode kire na busuna for con back okase na no se ne kan ede kire asafo ni nyina na wode nani kire mu Ghana ha ma Faith House Charismatic Church ye eno ena oba na jese wode nani kire mu no kwa abra wono ankasa na konta Kwame Ifa tonsa efre no ba Ghana na obesra wo mo ewo hono na enu achi no ne yire enso ede ne kwa so bi yento aso we ye friend say apreni opimso ebe bia ye bone mprensa de kire no asa na otu atene obegina ho se ye mo mprensa ontu entene enko enim eho aba kwasem bebre da kan we fidie so pen na mo me hwede ye koso kakra ne ento aso
eji ebusia na chese eno ho asem no Eric no mfane nya meso ni agro echi kura no na oba Ghana anma na ne yere amasi du ana sori awoko aye friend se Charles Wesley Methodist Church e wo kromo ase eho ena no wokwa afedie obeye asori ba preko peko se ne wode ada ne tintin fa ne ntuma e wo tintima Charles Wesley Church e eno wo kromo ase eho ena no ba osoma wo mfane nya meso ni agro demi fedie owura eye Eric Kwabena Nyantekyi Junior Nyankopon emfa okra ensi e wo hono na owura yi entroso mu no yede ya no besie wona bakwase mu ene ade no ese osomya ema United States of America said the ye kanu no na oye adwuma e wo printing product company be a friend say Edison and afi Edison Hotel racho printing product company ena adwuma ba ko friend say Edison Hotel respectively no oye adwuma wo say nyimaku bi ru na champion you any doing siano e 2016 ena oba ahomegye mu na yesa wasom be say mfinhia biasa ena wode ni dwumadi e wo say nyimaku bi ru na eba awieye eno ena ema wo ye na dwen say wode nani be kire mu e wo nchi sanse mpanyin say kuntutwan a ninchia ena eko owura Eric Kwabena Opoku Nyantekyi e bo mode e ma fedi be pie mu e wo Ghana for isi obosom no April mu fi champion mienu aduonu miensen a afedi ha ena na akra wabebo ne sese a obetena nanso fofia ntwata ena wadware abam ene kofa wo hawo ede ebaaye ayo omobobu sumide da ne toso aduonu enso fi champion mienu ene aduonu miensen a one ne yire wo bomfa won mu agro eni agro kra etitiro eda ye wu bia me du won ma ebenada no ma me wa wodapo no nso adwoso medase na we enkra ne chema anopa bi a wo panyini esoriye opa bese no nso aba pa hu sima aduanan 740 na chese ne yere te se ofre no ena odinika eburade ma na se ho me kra ho ayedin ede ama yira Eric Opoku Nyantekyi senior eno ena ene memamro oba ama ebo body ebo olumu abomu de ne kopie mu e wa ya sabia nenso se de oba de ahyehye no no wo krade a enkwa entimi enya kodura ya sabia no ye ntimi a ojemu ekoe na nan ono ankasa ne nua ba ko friends na Appiah Teresa wono kra ho na obeto na se anase ne kuma ama no orenza no se kuma we die Nyantekyi die eyofre na chese ewu asebie koto ye be kan say translating as which we dey call say God's purposely and as a purposeful calling home. God's purposeful home calling and say nyame ena afre no atonsa de afre na we die enye libilibi anase labalaba bia sanse ojemu boko ana wo ha bia enihu owura a ye friend say Eric Opoku Nyantekyi senior dodo na friend say JK the third abuja na che say owura Eric Opoku Nyantekyi senior ne ho asem ena ye de abramo otumfo ne wo fase ne ho abakwasem ne de ato sam ne de opemso nya aba betena se afi na abusuya na to santena wonmo eba na wonmo abechia no manse santene ma ahimfi eninti ene twetwe wi ho ena wo mato santena wonmo echia yewura no se dia mamretie no abusuya for same so hwa abahema no mato santene ye hu se be kwai man hema ono ena chese odikan sisi aha wona odira ho ya obechia opemso ne di ngita ho kakra no be kwai man hema eno no ye ma me ohema ba ko a wono so etwa so a ye hu se wo basisi a wo bechia no no Kenya ase enche na oba hema di ni finsia edunu ewo akonya so ye fefefe anye asenketwa ye hu se kokofu man hema enso etwa so kokofu man hema wono so to so a oba na oba ba bechia yibra se de edi kaka no se ade to Asantehene nyibia Asantehene nyina nti na demum esi ya idi wadanse gugofu man hema eno no so oba bechia ewo hono nti se de esi kire mu ani abrewa di nkomo kire mu no ese eyeye wie die ye bemma demum no so ye ye fi wa mamre kwa mu amfedie na so pum so betumi atnase na afeno bayindu bedie enti enye nwanwa nyam ya adum akwasiada we no akwaside no opumso ebe ne kama bobo ntwini mu adi abro sede etie no senkanye saade a ene nka akwaside ye bedi yenso ye nsi ntwene so mo ntwene so enye didi nti ne friend se dem mu abja ti sawhwa kontre feku wono so ena ato santena wo mo chia no
Asantehene no Asantehene no wana abu mu asisi asori a okona ochia no sa enso ena yemu se kwahoma ehene enso etwaso ha wono nsini kwahoma hene wonu ase kama wakwa ha wontuma no yi ato nufu ase se dia babre ne tie no no ifu meti to nufu na se pepe na wabu mu ase tia wo mpaboa so asa aka ho na de achia Abrinyasehene enso eni wona apotisisi a wachia no Yura amache bale ono nso eni amache bare ono nso na abekoto achia yura kama iti chese abrempon ahemfo amahema omno ntoto so afeina kontefeku na nkasa ba no deni otitire ni the warrior of Kumasi Kingdom mechire bantamahene ono ena sisi edumi so yehu sedi amamre ni amane etie no no bantamahene ebo pimso ni bia ya chiremu a yenso yensense so bi obi won manager onyanti ase ohun se oyi ne ho ne ma ye fra bi apretua de sen no ho na wayi moma eche no sedi edika di hu nkomo achem dada onyansapo kasamfini so moma eche moma wusu chew eche no man hu yehu a tama na ko ho no bantamahene kokko a se eche ni mutumiti a unhyeda ehu nenim tie yi che no yi na pretua ye gini tuo na afini ntuma na nkase ne fra no no odi abonu mu sede odi boya ansana otimi anya kwan edrop nsuo ni makotia ye de ye ntitiri nyina no yaka ho abakwasam e de ache mu mmiri bi etwam enti sabe pepe yana na bantamahene bafo wusu amankwatia a wono tofinsia wonne ehu se wabekoto osisi a wachia wie ono opinso di ngita ho kakra unsa afena ne niema ni nyina obetike fra ne ntoma no se de ne tie pepepe ye de na pretua sen ne kon ho ye de ne mo meche eye ne che no ye de ahye no yaka ho asema ba kwasema chem dada sentia ema ne yesi isan se titimre bia na atwam wo no ye bontofu a ye obantamahene bia wo ye okofo pa le kun bi bai se di osi edi animu ekokon no na okoye edom ede baaye no no ema opemso hu no se na wempo no watini aye ne sei ene na tese wo hu enu ntin na satem no bantamahene ba bia na otena kora na otena na opemso omfesi na saa enu ntin ko wie se ene Asantehene beka se wo ntena ba bia me hu biem ni mo betena ba bia metewa me nso me hu enu ntin ne firi ho na ne ba bia opemso betena bia no na ewo se bantamahene a wo ye the warrior leader no ofesi no ema ne hu no afenso wo ba
yɛgye ne ho akɔdeɛ sɛdeɛ bɛyɛ a amammerɛ tie no no sɛ ebia esum bi ɛba a ontumi enkodi asantema abɔne yɛwura ɛna na otuo sereboɔ ɔno nso ne dɔm a wɔtu wɔn mu a wɔn abɛgyina n'anim no yɛsi TUTU a TUTUM na sɛ wɔtwe ankodwa ne nwoma kɔ nti wɔn mu ntumi ama nso wɔyi dɔm ato santene sɛ wɔn mmra no mu emesi na nemu ɛwɔ ɛnɛ ade a atɔ santeman Asantehene ɛne kumaseman nyinaa ɛni Ijarefo Samuel Sohra atwema Tekyi manhene na nantwe din ɔno nso ɛba nene nyasem keto akwa wɔde abrɔfo ɛne to santena wo ba ya wo bɛ ma behu asante amamele ne amane na ahwɛ abrɔfo na ɛba ye na ne se nkuma wo pa fi base mfinhie du ɛde ba wo manimu a wo nyina bi ka ho a apam ntoma ade pro ɛde ahye wo ma wo nyina ba nana Asantefo hene no wabɛkyia sisi a wada n'ani kɔ na nesel no ɔne ne dɔm ɛna ɔno nso saso a ahemfo no toato aso nkakra wo nyina ɛbɛkyia wei ɛyɛ boakye yam nana boakye yam no ɔno nso na abɛkyia sisi a na wɔkɔ no nso enibre aba watena se akyese nkyia na ye hu se mediafo no omohwe omoso no nso bi na abakɔyie tan se enya asem keto akra ye wurade atɔ ni dan esi ubia na je se aka no ɛwɔ ɛhɔ no a enya asem keto Abisiafo na esenkyia na ɛna eguso a ɛkɔso abrempɔn adehye amanhene amanhema wɔn nyinaa ɛna na atafo hema wɔn nso ɛna aba abɛkyia ya wada ne ho a wɔkuya ɛnye asɛmpetapa iti ebusua na yɛsɛ no yɛna na atafo hema no do approve so ho preko pɛ na wakɔkyia sɛbɛn ho kani ɔsena sini bona da hoi so then say enra so ye bia o ye jana se kwa enra ene se dan se kwa amane kwa so enema ato aso nyinara wadawma the snap pentu miansa nsu ne tuma hodo ensa hodo nyinara wadawma bru the flower the tuma fu ya wo mu the debo the pizza and the shit idea the handkerchief being nara in 74 daboa the best apakan wadauma dodija nase kwano no said the na kwadu who kani so say adome bru onu se be worry be ma bai na se be me kwa amanya kwa so the jump pile otwedua wadauma dodija na de nya kwano bru so for the was
ti abusua se mo hwa na yese Nyansapo kasa mfonyini so a na masogu so mo nigu so a mo hwa muti ya no subscribe no share na de ama open so amani muso ne wo fa se Eric Opoku Nyantekyi senior aka JK the third na yiyo no open so aya ama na ye fe aya kono o mani muso se a na afi na oko na wakochiachia wo mo bayi nyina na brempon se de bia wo ye no afi wo chiewia na yese o tu atene na odinani akire mu ewo na hifi eno ne yehu se yura oye ne pepepe ewo hui ti yura nom ye nananom dwabemfo wo mu ena odi kan achia wo mu ya ono mu edi nkita ho kakra yi obechia sa asa ne wia odinani akire mu ewo na hifi abusia na enono yewu aguso a wo chia na nse se ore se ni wiemu esi aye na ensu ni sane ba no yenimara se yedibikatente edi ewura bekwa kura efie anase yewura ebegina mabra aguso a wonche anwi yai yenya hunhu abakwasem da yenya hunhu amane nse ni sitie da se esu oto yewura ye bibi ni esu oto senka wa sorry se na se ne kosi ojanche ano ana wokoso ayo enede ye hubi nti yehwe ye nana isel wo mo eno no onu ni fekuo no no odura wachia wo mo a wono mu edi community ndense jofo ye nyina ensu obuwura wo no na ado kamera wudwane akon ti yehwe se bia otwedi ampo beti na nima manyen senso obeto de a ene ebre ne nkrabia ena chese ebeche na otie se de ebi no mo kaka na ni di wura ye ntena nkomu inside ni ntenu mu inside denso enti se obi mu enu abe amambre ene amane yentoto nase unyaji tum se obefa akunya kase sa de aton so a uji tum nti na omsi osuomo oriemu ojemu anadwo nisani yade serana no musaya abrofo no ena odu omo nchen ya afei de mekan se ba wo se osuo no titigu petepete a ahya ase den eba nenso yewura guso a broni beka se majestically oguso na ochia ne nchia na se de oye ne pepepe no no de kwa wura nso ani abra wo de asa edi eja na kwan edi nso na jiemu ejemu papa ewa ha enye asem ketwa pra wedi ebeka na preko pese ye nhyira nsu eno no ena ebi atie gu nti egu ye nyina so ne nsu obu ya wo ye dei na wudwane